Sika Korabea. Every time I'm more Korabea, where is Sika Korabea and some live here on Adom TV or Multi TV. I am you say ya, Kwesiada say ya ne Babaka, baby a bit me and Sika. So today I will be making a visit to one of the vibrant, the progressive, aggressive and sophisticated bank. And only Sekyere Bank. Now Konaba Kotosa Michael Edu. Now Michael Edu happens to be the chief executive officer. No more boy Juma Yipa, Sansana Bobo, so that baby now prosper Jina baby, na Juma any to me cost ye but then ye kwako Sekyere Bank, branches a war, Asante Man. And for so dear month for any was so no murinate me akwaje besia there's almost more fast track loan in the so the oba na within 2-3 hours no my yama baby a war Ghana for nanya obetimi anya bi besia papa na ne yekoka ho asem yankoto de mra ya ba ebeto adwuma de so GB1 under mo say Brano more dance or board dance or da obeda. Faith homeopathic clinics a brano sound yare wate. Nyamin na womo so be sound yare etimiama hwan den etimiato. Yakoto de mra ba as I indicated earlier on BBR be fine. Edwin Arnold Dadzie is my name. Obetimi afemi the CEO of BBR be fine. Yaba yabeto adwuma Sika Korabea. Baga, we need problem. Me say had den nyina, me and boss. I had den nyina una boss. What son of fat? My poor be my dance am wa devu. Wow, really? Ni ngu anti. Area ha nyina. Had den nyina wa na boss. Yes. What son of fat? And you we dey me twa fu am na tonkwam. We need problem. We need problem. What say? Ona board yeso. Me see me ni area ha nyina. Who ya zan ka be twenedi one na se board dan wa ha nyina so wait botom ni so segma pa awon fe boga mo so mo ba ya mo so mo ni so nya hyehyehye yesa de bi o metwemodi me see me dan GB1 for the boss mama GB1 eye company papa mo board dan so me sere ko GB1 sans o mo tiwem o mo IBR o mo alozinc yo mo sade batum ko emboss chop boss and so need the emboss yes say agro ne form feeling gadoti for ni ko hwe me pacho mama nkofu bi abo me dan so ama me na dan no nsu oto enwunu se dem de kantan ko nsuo no eno kro de ye we se stand problem sister kafre don che GB1 for re-roof yo mo taste sibane ya boss na say ya o mo paso nyina no masai ne foforo at affordable price enti wo mutimi ma color blocking se bia chance na dan color bia fa bia GB1 for form chameleons because color bia wo pa o be me so dan so me pacho location wo fa hey ofin so akom wo be kom sambo si wo bam that's why ma e be sia wa wa gani ya wo so money so nya serate wo go konya se GB1 Amarefi Obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so you can face homeopathic clinic ya hwa yare chronic diseases and some wo beba ye ho no ye de wo hye afidie na afidie no a screening ni padua no na a kire se how we ne woni padua nim ye hwe se wo bi a wonye stroke arthritis problem wo hu ni pabi wo nkotodwam how anasa wo hu ni pabi wo sciatic problem sa wo pabi bone na abie wonya nam yare amma wo ba ma no ho kra nya akono wo hu nipa bi ewo eni ho haw ya ka che se wo de eni agrokoma se wo hu nipa bi aware a che awo ne mma na wo sign faith homeopathic fo ho de a na minim ba bi kra wo be ko bi be se ya fidie ni mu bi na afidie no ehu haw na aba nipa bi anim na enche endupa ye mfama kumase ahnema kokobe akra ye wo so wutuom Ebenezer Junction Western Region Bogoso Boga abronsanim to jidiana mo ebra na faith homeopathic fo nro de eye sonko faith homeopathic clinic Sika Korabea. Once again, Masam Wakwaba, before the commercial break, we can catch us say one of the best rural banks in Ghana. And you ain't mean 5 and not 10, I ain't mean funny income, and only such a rural bank. Yes, I see now the chief executive officer Michael Edu, yeah, I'm a person of tears. Yes, Adom TV near Timmy Tony ye, men found 1990 baby out and be intimate fine. And you're a very respectable and humble man, or you may do baby and our friend. No, I busy on time fact. But all no out to the Americans, and Yamin Shaw ye pa. Yes, I said the chief executive officer, or did somebody to that. Take a listen to what he said. Medindi Michael Edu. Mena me general manager Emma Sekyere Bank Limited. Ewie yema munyina akwaba eba Sekyere Bank Limited. Sekyere Bank Limited ye bank kesi a yedi edwumedie wo Ashanti region. Na yahwe ye ewo Jamansi a ewo Sekyere South district.
na bank no ayɛ adwuma mfinhyia aduasa nkron 39 years. Na we are licensed by Bank of Ghana. Enti Bank of Ghana ensa ehye Sekyere Bank ase. Eno wachi nso no yewo ARB Apex Bank. Eno nso ye bank ya Bank of Ghana edi abase wonom enhwe Ura banks nyina so. Enti omo nso ehwe Sekyere Bank so. Na bank yi ya ye adwuma amasese yewo branches 9. Nkrabata ye enkron. Ifri Jamasia Kokan Kumasi yewo branches ewo babia na dwumadi bia bank bia edino Sekyere Bank yenso so yedibi enti ene ye de mbeko ye branches ni bi na omone ye branch managers ya omo aben wo bank adwuma yemu na ye ne wo mo akokasa yewie so aye ne ye customers ya ya boa wo mo ama o magina o mo nan so ebedi nkomo na mo amatie fro mo anum sede Sekyere Bank esi aboa wo mo afa ebran ye free CEO ho no ene ye kodru agona okwa asante agona ha ye call agona branch ho ye to branch manager another 9 person ye call ye no ye call the customers ho ye kotie di agona for wo a o mo de tuja Bidin de ba for Ajiman branch manager Sekyere Bank na Sekyere Bank ebae no acheyi na abo nipa bebribi o kwan bebribi so any community na yimu adwuma no na Sekyere Bank no dwumadie bi a bank die bia no ye dibi na ni titru bosen a ye de ma ye customers ano ama ye edamu sonko ne ma bosen bi te say fast track loan na fast track loan ye de ma omo niema abedu port a omu hia sika ni manim ya de yi niema no se du sampembe so na mu hia mo a Sekyere Bank ye be ba omo a ye obi say development loan no so say asole hospitals mosque any private schools ni ma bebrebe a omu hia sika e de agboa omu school ne omu developmental project no Sekyere Bank ye ho say bitima ya de agboa mo sa akwan so Sekyere Bank go loans ahodo bebrebe bi ti say akusika loan a ye de ma ema kuokuo ni mema kuokuo so makom ho abom free miensa go pim nsia so mo ka ho bom wo sa akwan so a mo ba bank no bitimi ama mbosia na mdakuru amadwum amana atima aboa mo Sekyere Bank loans ahodo bebrebe ebi ne susu loans eno so ye de ma ankrankra omutu susu ema ye marketing crisis omubo omo na so ebegege efiri se watu susu free bosom miensa ye de eko no ebetimi aboa wo sa akwan no so na wanya sikala de aboa wadwuma ma wadwuma enya nkoso anu akire no so no ye wo commercial loans esa obi a wudi dwa ana se ankrankreja ana se corporate loan ana se loan bia hudo bia Sekyere Bank go bahase a ebetimi aboa wo na ya ma usika na da kuura wadwuma na tima ya de akoso etumpon sende be ya dance nti yenkotin fi ye customers ya Sekyere Bank na msa akonya wosi so aboa wo me din de afia bema me na me de afia bema enterprise ya na wa agona ashanti wo ba ha ye wo mo ye wa anwa ye wo drinks toilet roll take away bowls se wo ye se wo ye wedding se wo pese o to bi cotton ni nyina bi wa ena adwuma ye koso emi wa se David ma obi a ma Sekyere Bank ena o madaworo ma na asom asram ma adwuma yi koso e etime kanfo ma wo se obi biara opemu biara onko Sekyere Bank uni sika kro mbe boa mo anya sika ama wo de aye wadwuma medin de Besmark ya owusu me na me da Arnold Pharmacy Limited ano ewo Agona Ashanti Arnold Pharmacy ye dwumadi a ye die ene se ye ton enuro ahodo ewo ha enuro a ye ton no ebi eye both foreign and local Arnold Pharmacy eye dwumaku a eso a ye wo nkrabata ahodo se wo hwe a eha ye Agona eha na ye head office ye sa wo branches ahodo ewo ekuro bi te se Sekyere domase ye wo bi wo wiamo ase ye wo bi wo mampon eho enyina eye ba bi a ye di ndwuma ahodo enti sabre na me kanama kane se uhu se Arnold Pharmacy ye gina ye na so na ye bo adwuma na ye dwumadie nyina eye kama na eye Sika Korabea ye frɛ won Sekyere Bank ona aso yansena ye dwumadie ahodo a ye di nyina omuta ye chi na omuboa yen ema yetimi egina ye na so ye enu ntina me kanfo ama wo se wo pe ba bi ene wona ye adwuma bank bi ne o ma ye adwuma de a na me kanfo ama se ko Sekyere Bank
na ɔmo so bɛboa wo ama wo business ahodoɔ bia wo pɛ sɛ wo start sɛ wo pɛ sɛ wa start na waduru baabi na pɛ sɛ ɔtoa so no ne nyinaa mekamfo ama sɛ kɔ Sekyere Rural Bank na ɔmo so bɛboa wo ama wo so watumi abɛyɛ sɛneɛ Adom pharmacy yɛgyina yɛ na so pintin ɛfrɛ me kwadwa ntwi dodo na afrɛ me nso so me so me ni adua wo pɛ bia ɛbɛma bi wo de kokuma se betimi de akɔ ba bia fi so de bɛkɔ bia wo ka kyerɛ ya ɛne ya de car bɛkɔ de ama wo pɛ pono a ɛbɛma bi wo pɛ 2x2 de bɔ ceiling bi wɔ ha 2x3 bi wɔ ha ɛdan ho bibia wo pɛ bia wo bɛnya bi wɔ ha adwuma hu ni sɛ emu atre bebrebe nyina Sekyere Rural Bank na aboa me ama sɛ adwuma na atre ti sɛ wo pɛ ba bi du sika atopa de a Sekyere Rural Bank de A1 ɔmo nhyehyɛ bia true nya afi na kwana bra bia de wo pɛ bia abroso 24 hours ɔsɔ mo de bɛ ma obi obɛka sɛ ɛnyɛ sɛ bia ɔboa wo pa branch so me kyire mu akyerɛ me tɔra bi wɔ kra me ni sika wɔ bank wɔ ɛnso sia bia me frɛ manager sia me no credit bia manager ma me sei bia da se me de bɛ ba ampa me kɔ no ayi ama me se na me ni kapre hɔ ɛnso nam no kra me kanti ti sɛ wo pɛ sɛ wo nya sika pa de a wiasem kan no kra na ne bank no enya adwuma all right Sekyere Rural Bank de wo yi o mu firi hɔ a wo angaza kra no wo ni ba bia wo fa bia bio Ebre ifra aguna no ehwa na ye maso ene ekoto Estella fufu no was fine bibia ye fine e wo mamponten so for the nsem bituja ye nationalize ho na ye copy so ono so the nsem bituja on the customers. Take a listen to what the branch manager also said. Midinde Estella Amu Aka many branch manager e was Sekyere Rural Bank Mamponten branch. Sekyere Rural Bank a bank so no nko a e wo Asante Memu ha ye dwumadi a bank bia eye no ebi wo Sekyere Rural Bank nititu Mamponten branch ha de ema Mamponten branch ene Sekyere Rural Bank eda so no nko se ye wo edwumayefo a ya hyada atete omo a ye no ma afantete ye bebre mu na wo ba Sekyere Rural Bank Mamponten a ye na edwumayefo na animte na ye ba ma osompa abrone na okombodo se wo ne Sekyere Rural Bank eye edwuma ebiem ye wo yem product ahodo bebre e wo Sekyere Rural Bank ye normal savings ye wo normal current account ye wo susu account ene ye na account soronko bia ye friend bronya ene da so account de ema account we ye sononko ene se efi afina ahyase no ya shada ayen hyehye ama yen customers na omanige ho no se wo betumi esie sika efi 5 cedis a ekosi said ya wo pese wo de to ho bia said ya wa ho odente na wotwe a edikan wo bronya bosum no mu no edu a ye chesa sika ni na ema yen customers ye the interest any bonus esenka sa sika no ho ye sen e wo product fufuro bia ye da na di enche kra a ne di fast track product ye de ma ye ne edwadifo a omokra niama efi amanane eba na sesei de ma product we ye need kan a nipa bebre efi all walls of Ghana eba patronize product we ene say wo disika ekra niama ehu hia se obeja dia wo de beyi fast track product a Sekyere Rural Bank anwe no soronko ama yen customers wo ba se wo account wo ho se woni account wo ho wo ba ye behwa wo sononko ebie account ama wo dano a won sabaka wo sika ekoyi wo niama esumpo se wanya bribia wo pese wo to a ne tone no enkoye de ebeche na bosum na mo betum aton na wanya wo mfaso na wate bank ne de amayan a Sekyere Rural Bank e wo san hyehye no enti ye kanfo sa fast track product ama obi bia wudwumadie bia wudi asika ba wonsem so ana wa no wo betumi ede ho abadom Sekyere Rural Bank na ya boa wo e wo fast track product no emu ebiem enche kra so enam se ye dwun ye dwuma ye fo ho na nimpa ye no mu ye dwuma no ansore ka ho school ahodo meche private schools and hospitals na aka ho nti ye tena asehwe ye ndwumadie no ye tena ase hu se ye twa saafo no eja kakra
enti ye the product sononko biem a ne dindi LD loan a eye development loan abedwa so na loan ni no to for bomo an say ye de boa preparatory schools in sorry any hospitals say school no wo pese wo to school bus say wo pese wo si edan ni bi eka ho sa DL loan no aba ama wo say de wo dwumadi ati bia no say de wo school ne ti bia no ye de je ho ye pese ye ne unyin ebom wo ba ye ba bo mo nsa aka sa loan ni bi say school bus na wo de to say edan na wo de si aka ho na wa tra wo school nim ye ni je wo ba ya so ya eye Sekyere bank yan branches ni bia titru Mamponten branch wo ba ye ba hwa osononko na ya ma sa loan bi say wo ya sorry new church CB afi na wate wo pesa wo to asase wo pesa wo to car akwanya wo ho bra Sekyere bank de ye de product yi hun say wo ba ye no tena ase ye hwe wo sika sam ne se ne wo betumi atua ama mmertetenten a wo beto bo ase na watumi atua sa sika bosi a ye de ma no ene ne nsinwin na adanse enti ye nkotie ye customers a ye ne omo ye adwuma no mfasodi a omo anya efi Sekyere bank ho na omo so mfantudwa ye frame comfort boache me na me da pambo 40 feet product ano e wo Mamponten kwa aboa suto ye ton niema bebre potri hu niema bebre wa ha me so ye bin me wa ha wheat brown wa ha layer mash layer starter mash ene air tricks concentrate ahodo right uprim aditech bibia wo pebia step poultry hu niema ye different from premise microchem de wo pebia wo hia wo poultry hu de a wo ba ha wo nsabeka bi bo no so da form kra ye ton nuro so wa ha enkukọ nuro ahodo aye de ma wo ye different so ye different duane niema ahodo nyina ese wo hia no poultry hu de wo benya wa ha na adwuma ese de ni nyina si aye kese wa he na enam Sekyere bank so na ama na ye sa to obi biara wo pemoa de wo kọ hwa wo mbehwe wo manim ti adwumafo wo ho se do mbesi no akasa me wo hwa wo mutime frɛ me bisa se de adwuma na ekro bibia kama to obi a wo pemoa pa se wo pemoa wo adwuma bibia se wo hia sika de ye de wo kọ Sekyere bank a wo mo behwe wo ama bibia ye kama ye frɛ me James nyane abia me gina ye Mamponten oba Mamponten a shop wa me gina mu Nyankopon Adom ya me de Nyankopon ne nam na Adom so ama me sa kasa shop we na de ye ne se wa ha se ye wo cement ahodo bia eton bia cement bia di adwuma bia oba ha obetumi anya bi cement bia opese opɛ gas sem so opɛ damo so opɛ jata cement so opɛ se body obenya bi cement bia opɛ opɛ bia obenya bi wabotom de wa ha ye iron rods ahodo wa ha so opɛ ye 7 years so aba be 7 kama ye cars ahodo wa ha so to niema na ye de be kwa ma fefefe amana ye fe ndi se dia wo si pese ye somo bia no ba ha Onyankopon Adom ti me ne mapamfo no maboafo ha be somo fefefe ama wo so dan a opese o sie so anyankoso kama ndi se opɛ cement bia se wo de be yi wadwuma de a wo ba Mamponten ye ben Roma so dan no ho wo ba ha wo be hu ye wa ha de biara da wo ba ha ye wa ha ye be somo se de opɛ bia be somo fefefe Onyankopon Adom ti ebe somo kama pa na Onyankopon na enam na dom so ama adwuma ya bade na so memua efri bank guy from Sekyere bank omo na sikasem o maso masene ama na adwuma ye se de ohunu se mpuntu ekoso yi ho ene ma ho oden ye ho ma ho oden firi omo na aso memu ama bank adwuma ye tumi agina na adwuma ye ekoso edeme kanfo Sekyere bank ama se opese ko bank bi a ombe so wasra ma adwuma so anya mpuntu ne nkoso a be kanfo Sekyere bank edema me dey the Doris menu me na me da Homestar ano me na me see you e wo Homestar fa e wo faade bampana se junction e ton nsa e tu nsa ne a wo be nom ne a wo to de akoye we ye ne o de po bibia nsa bia wo pe bia ti say alcoholic drink and non alcoholic drink e bi ti say mineral coke fanta guinness star malt nsa bia bi club ye de party ye de program bia ni nyina abenya bi Homestar ai wo faade junction ene ya Homestar aya kese nyina me de na asebema Sekyere bank a me no ma ya adwuma start adwuma 2000 up to this time ye me hia bia emu managers from head to toe workers nyina obi aye fine obi awa abotre etie wo problems
Sane the old here be to me boy, I'm out to me the 2 pound echo when him. Oh, Madaroma, and the homestar I can see I will be a day. Ever had better the old here be a. Make come for my baby, say. So, pe bank, now no my Juma dear. And you may come for Sekyere bank. Ogo to Sika Korabea and some young cotton Adom buy a better median so I'm man practice enemy. Medin the Edwin Arnold with the Dadzie. That is still the CEO of BBA fine. Sika Korabea. Welcome to Alpha and Omega Publications. You are assured of quality services on graphic designs, book publication, and general printing. Our services range from filmmaking of all sizes, textbook publications, including Alpha and Omega series from crèche to JHS. We also undertake services in branding and packaging of books, calendars, book binding, posters and invoices, t-shirt and cloth printing, flyers and all general printing. We are located at Asafo, Labour Runabout. For further enquiries, call 03220 407 93 or 0273 601 207. A lady or a gentleman who desires to step out in an elegant, classy and fashionable way? Then let me introduce you to the only place where you can get this desire met, and the place is Vedic Boutique. Vedic Boutique stocks the most beautiful Italian, American and UK quality designer ladies bags and shoes, ladies dresses, ladies jeans and trousers, ladies slippers, jewelry and fascinators. Vedic Boutique also has men's shirts, men's trousers and jeans, men's shoes and slippers, men's suits or jackets, as well as belts and watches for both men and women. Locate Vedic Boutique at South Sontreso near the Traskare Hospital and at Patasi Mango Down near the Assemblies of God Church. Give them a call now on 0244 464 345 and 0542 01 5475. Vedic Boutique. Ahun fefie. Sika Korabea. Ogo so Sika Korabea and some Masamu Akwaba and then you call Sekyere bank medical catcher say this time Sika Korabea so ye kwa banks and baby or more branches war never to me no makwa juma na wo mo manya bi no etimi dia dance here na won so etimi abeka ho na jimedi na etimi ide akoso and then ye wo yakwa mamponten yakwa jamase yakwa agona na mum ye sambe du kumase no ene ye nya baby ba ko etifae ene ye call baby ehwa ye kwa ehwa branches so ye ne agbo bra kama ba ko so ono so ne customers o mo de nsem bitudwa ye Your friend Prince Agbo, Sekyere Bank, a branch manager. And then me say me name would a branch and I Sekyere Bank loan product. Ye wo I ahye ne kama ama your customers ne or more mo pese ne omo ne edi dwa nyina. Edi kan, me kan salary loan. Salary loan loan product I ahye ama omo bosom ye adwuma omo je o market ya. Efa Sekyere Bank. Na loan products ayewo ema ye salary workers. Long term loan. A obetimi age ni a spread na na ase ahyehe ama wa ode mfie 9 betimi atua. Wo long term loan no kra wo ha. Wo akwanya se obesa age credit line. Credit line dey short term advance facility a. Edon so betimi e dey ama wa pi long term loan no eso. Eno da nchen a ye salary advance a eno dey unhia guarantor kra dey unhia ne se wo ba be fail form wie ya na ye twa wa atum. Aban adwuma ye fo a muni account e wo Sekyere Bank a marketua efa controller an accountant general to say teachers nurse munsu ye nya amumu ye loan product a ya hyehye amamwa ye frɛ no smart loan no loan product a aban adwuma ye fo a muni account e wo Sekyere ubetimi aba no aba abaji bi na busumi bia ya to nkakra akra every controller ebetimi di amount afe mfie mienu ana mfie miensa said the open bia affordability ebetimi ama obia no mo so nhihye ho mamwa betimi age loan na mo di aye de mo pese mu ye bia ye osusu loan nso e wo ho a ya hyehye ama adwadifo bojabujafo masomfo di obeya ne se obetwa susu nkakra akra de bia nkakra akra busumi mienu ekwa busumi miensa o qualify se oje bosia no so aye nhihye ne da form boko
ye be hye na ma se ne be ye wo betwa susu no se de wo twa susu no dada na wo de atua oha bia enim se be ya dance enti mesre o ka me ho ne enko ye customers ho ye enkotie adanse a omudi efa Sekyere Rural Bank ho midini Rosa mankwa na ma Rosa na ye frɛ me wo ehwea a me tonton mattress ewo Sekyere Rural Bank no sit anasa wo free Mamponten ba udu Puma filling station ho a network ho no ehwa na me to aso ho no ye tonton mattresses bebre bibia wo bibia ewo ho ye tonton school for de ye daso de carpentry for no de ye adwuma ni nyina ye ton bi wo ha sei ne ebo so ewo form kama enti se wo pese wo to mattress a enha wo ho enkokrom enkoma ye tonton factory price so that the mattress bi a wo hia bia ni nyina ebi wo ha sei ya ye tonton ye nim te kama wo ba ye no kasa kama carpentry for amodi yiye adwuma ni nyina mo ba ha no mo a bibia elda form said the company ndi ma ye se nton mam sa na ye ton ye mfa bi enka ho enti e be sere se obia ehia mattress a wo be da so a se obadi ko school se wa so de ko tertiary bibia ye ton no ha wo betimi aba betobi ye wo king size ye wo queen size ye wo double 1.5 ni nyina single ni nyina ye ton bi wa ha se ya obia ehia bia omra ha se no omra metobi adwuma na me ye no de ama adwuma na ye kase nyina afi Sekyere Rural Bank se bank ya wodo ho ba wo mo a wadwuma ekoso omo ani mote omo ma usika omo ntaata wo sika bia wo hia bia no omo de be ma wo na woni omo ya adwuma ama wadwuma akoso etimesere obi bia se fa ho bo Sekyere Rural Bank na wadwuma entumpon ema wo se na omo etiti efisam dem ho ba wo mo no ni kwase nyame ani bibia ekoso wano a mini wo ha bia wo madwuma ho eti no mesere obi ase se wo pe bank ya obeboa ma wadwuma akoso a fa ho bo Sekyere Rural Bank na wadwuma entumpon ma yo e fra me Michael Nuchuga me tonua wo ehwa Tima market na ye nua no ye nua ye supply ye di ma mia bebre na ye wonua bi ti se odum sapale maogani otie sedua se dua bia wo pe bia no ubenya ewo ye Tima market ha na Tima market no ye Tima market a esu yie a ye dwumadi a ye di ha no na nipa mo ha ye dwuma no ye dosu yie pa ye wo ha ye dwuma no eno nti no nuemu ha no ye wo ye penifo so wo ha omo hwe tutuye efa ye nua no ho se ne be ya be kos nanim kama nti no se wo ba ha na wo padua to a ha wo ho kula wo ba wo benya dua papa dua wo pese wo do ba wo danso dua biara wo pese di duma biara no wo ba ha wo benya nti se me gina ha ene a me da Sekyere Rural Bank ase wo mapa o maya ma me loan a mo di ma me a me da pagya dwuma na ma dwuma na ekese nyame Adom bibia akoso kama eno nti me kamfo ama wo se baabi bia wo bia wa Ashanti region Kwabri East ni potem nyinara se wo pe loan a bra Sekyere Rural Bank ombe so mu yie ombe hwe wo yie na se wo wura ho a omo se they are customer friendly and very great ombe so mu sika bia wo pe bia no ombe nya ma aboa wadwuma no ma wadwuma na koso je frame Erikafi I'm a Blessing Star Enterprise no I work on Chrono Market etonton ne maybe to say robbers empaboa take away bowls any atre tissue any bottles idea so golo any niema bebre keka ho ayentimi mobo ni nyina enwie ye ho se ne retail de opebia no pe dudu a wutu bia ebetu ama opese oyi baako nso a ibeyi ama adwuma ye kese a me ka ho asem kire mu nyina ye de na ase ebe ma Sekyere Rural Bank wo modern bone mmoa mo de aboa ye me yaduru pempenso a yadrei se ope bank bi do ho abone na ye adwuma de American for Sekyere Rural Bank de amount ona waye wo de ho bona wo ho ento adwamo de hia dem boafo pa one Sekyere Rural Bank
ebra ye frɛ hwan wie no ene ye kɔ wie kra ba ko so ne ye kɔ kronom a ye kɔ kronom ne ye kɔ to mia me ma me nua ba ko ba me ma me osan me nua ka ho anti Veronica aka Ebenezer ha bibia timi ye fine o ti o se wona ehu wona ate wona di adanse ese enti ne ye kɔ kronom ono so ne ye kɔ ye customers ade ba kwa ne me de kwan se ma mi ka se wutimi nya time wutimi wura dwom ne ye kɔ dwom pa o nyame hye obibia ne ye kɔ to hagye ba ko na adwuma o ye no enhwe adwuma o ye no ne hwe sika onya ani sika bank ne timi ye de ewrum ye kɔtie de kronom for no so de tuja ye ba ye beto aso wo from Veronica Kamieza branch ha menye managers a mo wa ha a mehwe ha aha ye Sekyere rural bank a owo kronom a ye wo kronom market na hene dwumazize krofo pi atenya nka atenya no moze no ba ye bo wo hene deposit a woze ba insihu a yaze mahwan oye hene fixed deposit interest a yaze mahwan very attractive ye wo susu loans a no so yaze ma ono ze ye hwede ye wo gom ha egwazifu no ze obia anyije ho ifi 1000 kapem dudu biara epe na ni interest ze ehenya ne ze na oda form kra afa ye wo overdrafts a yaze ma ehene customers a wazigu akese no so ya mo hon loans akese overdrafts akese a wotum zizi ndwuma pi enyo no so nkoten yasan so wo salary loans a yaze ma ehona waje busuma aketua enya aban no nkrofo nko a na mom ehona private institutions a wo hene mpotom ha hina so yama hon loans a o ma hon so hon enyije yasan wo new product bi a ye developer yaze ma asor schools hospitals your friend development loans no yaze ma wa ifi abosum esia kapim mfie bien na botum ze tua nti ye bo edam kwani amadam nkrofo nyina da wombra na won so wombra meka Sekyere ebusua no ho da yere kan damin ebinum bodwen de aguru bi ne yerezi daminti mama yakwahene customers wa benefits wo bank ha ne yakwa kete dase so nkwa worzi Sekyere rural bank me din de Mrs. Amoa me na me dadjuma ko a ye friend Favor Roofing ano na Favor Roofing ye djuma ye ne say ye bodan so say ye long span say ye normal sheet white ni bi Japan sheet de o pe bia so pe say ye bebo so ma so wo sheet ye mbo so ma ye sa ton tiles floor tiles wall tiles Turkish tiles China ones na local ones ni bi ye woni nyina bi yes our doors Turkish door ho bulletproof doors ho local doors a wo pe biara wo friwa no aba yes our pop cement ne fiber ne me ye di nyina ni paint free delivery do person oye odan ho bia ye ton na doa bibi e fadan ho bia iron rods bibi e fadan ho bia oba Favor Roofing na ye wo bibi e bi enwuma ya make nyina say ye door say ye tiles say ye pop ni nyina ye Sekyere rural bank for omo ni mbedi nkomo omo so masene e se kwa de we omo si ye loan na wo po de wo pe bia omo good customer service omo na aboa me enti me recommend mo obia so obia nko Sekyere rural bank and na sen ko managers ni nyina tell us everybody omo na ma say Favor any PM magic ye duru bebia ye duru sesei nyame nhira wo e mani gi se me Sekyere rural bank be ye adwuma me pa cha me de aje mila me akono no market me wa wiwo me wa beans me wa nkati wa oye koko awache ni nyina wo pe bia me wo bi wa ha sa wo ye program na wo pe awache akwenkwen wa ha beans wa ha shitoni ama wa ha ni nyina me to bi wa ba obenya bi me dwuma akoso nyina ye Sekyere rural bank fada woroma sa wo pe busia o wo pe mo bi akwa Sekyere rural bank ya onsabeka me nuanu ma aduadifo e kanfo Sekyere rural bank ma mo se mo mmra honom amoba honom a obanya mo mu bibia bekoso
nyame sha so nya brehwe Sika Korabea ansem eradi sha yi pa nyame adom na wo twese ne ye besa to adwumadi no sa so no we Sika Korabea ansem live here on Adom TV send ye call Sekyere bank kosha ekosa omo na ye call customers nso equity omo so anu masem the chief executive officer Michael Edu sana prosper so ye operations sana so na Bobo Osman Persisidi na bra nyame sha ono group ni na ene managers ye koto omo nya eradi sha obibia na wo twese ne ye be san to adwumadi no se hia ho na obo hu se Sika Korabea na se bank na ebeba no ana se Sekyere bank for na be hu ni se yes omo abo adwuma yi ama nipa nso so atimi enya so emfaso mame na obibia se Johnson Atusa na me cameraman sanso na lens Sekyere e ka ho back na me makeup mame fa na se me production manager ba kope Ebenezer Adakwa yi Adom we nya so na we ye na mnchen dodo na friend this way nyame sha ye pa ono ane me production manager ready sha na o chese ne ye share bi wa ye beto aso Sika Korabea ansem so amman practice ye ne me did the Edwin Arnold with the Dadzie Dadzie still the CEO of BBR be fine Sika Korabea